Mepɛ sɛ anwummere yi yɛyɛ correction kakra wɔ nneɛma bi a na yɛka no wɔ twi mu. Wobɛte wokɔ ayi ase na obi kasa wɔ yei n'ase a, obɛtumi ka sɛ mompiri ne na ɔmagye so amen. Ɛyɛ mfonso bebrebee. Mompiri ne saa na ɛka no amen no. Ɛnyɛ yɛ kasa, ɛyɛ Hebrew ne Arabfoɔ ɛna ɔmo akeka ɔmo kasa ma ɔmo ka saa amen no. Ade baako bi a ɛyɛ a na mete na amanfoɔ ɛfa no kwan bɔne so ne sɛ, yɛka biribi sɛ wonni adagye a yɛnyɛ bɛyie. Yɛka wonni adagye a yɛnyɛ bɛyie a yɛnkyerɛ bɛyie a wotu kɔ wiem. Yɛpa kyerɛ sɛ ansa na wobɛtumi atetew bɛyie anaa wobɛtumi asiesie wo ba ho yie no, gye sɛ onya ne ho adagye. Sɛ yɛnni adagye a yɛnyɛ yɛ bɛyie, yɛ ba a yɛawo no, sɛ yɛnni adagye a yɛntumi nsiesie ne ho yie anaasɛ yɛntumi ntete ne yie. Ade baako biom ne sɛ, amanfo bebree ɛdwene sɛ ntɔn anaasɛ ntorɔ ɛno ara ne abusua. Nti obɛtumi ka sɛ wobɔɔ ntɔn bɛn hɔ se meyɛ ɔyɔkoɔ, meyɛ aduana anaasɛ meyɛ sakyi. Mpakyɛw ɛno so ɛyɛ mfonso bebrebee. Abusua a ɛwɔ akamfo mu no ɛyɛ 8. Kuro bi a wobɛkɔ so biara no ɛmmoro 8 no. Ebia na ɛnnuru 8 no nanso ɛmmoro 8 no. Ɛna ntɔn anaasɛ ntorɔ no, ɛno yɛ deɛ Borɔfo mu ɔmɔka no sperm anaasɛ semen. Ɛno no ɛyɛ ahodoɔ 12 na ɛwɔ akamfo mu according to J.B. Dankwa. But Professor Busia deɛ ɔkyɛ mu 3 pɛ. Ɛna 3 no mu no na ɔwɔ subgroup 3 wɔ biara ase. Enti ntɔn anaasɛ ntorɔ no na yɛa na yɛwɔ no bosomuro ne bosomdwerɛbe ne bosomkrɛte ne bosompo no. Na abusua no deɛ ɛyɛ 8. Ɛyɛ aduana, asakyi, agona, birituo, ɔyɔkoɔ, ɛkɔɔ ne ho nkɔneba. Na abusua biara no ɛwɔ ne nkyi. Na ɛyɛ ayɛ sɛ abusua 8 no nyinaa no, ɔmo nyinaa nkyi ɛfiri adanse. Nti wobɛkɔ anim a, adanse ɛna abusua biara no n'akyi paa firi. Adanse nsase no ɛno bi na sɛsɛ yɛabɛdane amanseɛ te sɛ Asumenya no. Nti adanse no na ɛso yie. Na ɛyɛ yɛka sɛ abusua bi pie si a, ɛyɛ a na ɛnhyɛ da nkyerɛ sɛ ɔmo first born ankasa na mmom ɔno ne the most prominent person among saa abusua no. Nti wobɛhwɛ mu a agona, abusua a yɛfrɛ no agona, ɛnyɛ kuro na yɛfrɛ no agona anaasɛ agona na ɛwɔ central region no. Na mmom abusua na yɛfrɛ no agona no, ɛno ɔmo ti ɛne dinkyira. Ɛna ɔmo manu ɛne Akyem Kotoku, ɛyɛ Akyem Manhene. Ɛna Mensa no ɛne Bɔgyesango a ɛwɔ adanse. Wobɛhwɛ mu a ɛyɛ abusua a yɛfrɛ no aduana, pie sie no ɛne Asumenya. Ɛna abusua panyin no ɛne Akwamu a ɛwɔ Eastern region, baabi a Akwamu fie, Akosombo, ɛmowɔ no. Ɛna na anka Asante hyehyɛ mu no, na yɛahyehyɛ no sɛ Asante Nifahene ɛne Dasebrɛ Mampɔnhene ɛne Benkumhene ne wɔde ne ho Asumenyahene. Nti ɛnam sɛ Benkum fi kuw hɔ no na aduanafoɔ ɛwɔ hɔ no nti no, na ɛyɛ sɛ ɔmo da no din no ɛyɛ aduana no nti no, na onni hɔ a na aka na ɛbɛdi akyire ne Dɔmaa na sɛsɛ Dɔmaa mma. Nti by natural effect sɛsɛ Asumenya bɛdi akyire no abɛyɛ Kumawu. Nti wobɛhwɛ a bere a na yɛnni Asumenyahene no, na mpɛn pii no Asantehene ntaa nsoma Nifahene ɛfiri sɛ onni Asantemammu a deɛ ɔde n'akyi gya no ɛyɛ Nifahene no. Nti ɛyɛ a na yɛntaa nsoma no. Mahu sɛ yɛasoma no mprenu pɛ. Ɛberɛ a Asantehene na ɔpɛ sɛ ɔkɔ hɔ Bidwotwitwo nso biribi esii no akwan a wantumi ankɔ na ɔmaa no kɔsi n'anan. Ɛna another one yɛyɛ Kwawuhene ayi no, ɛno nso ɔmaa no kɔsi n'anan. Woyi saa mpren 2 no firi hɔ a, menhu sɛ Mampɔnhene akɔsi Asantehene anan because ɔkɔ bi a ɔde n'akyi gya no Asantemammu nyinaa. Ɛna birituo ɛso so deɛ ɔda ano ne ɛyɛ Dasebrɛ Mampɔn. Ɛna ne nua paa so ne Kwawu Manhene. Ɛwom sɛ Kwawu asɛnsɛnsɛm bi aba, ɛnora na mete sɛ ɔmo outdraw ɔmo hene foforɔ ɔmo asi no Dasebrɛ Kuamoo Agyapong Dasebrɛ Kuamoo Boaten a ɔtɔ so 3. Na wokɔ ɛkoɔ no adeɛ a, nka ɛyɛ Fɔmena. Fɔmena nso so deɛ ɔno na ɛyɛ Adansehene.
Nti abusua no ɛyɛ mogya mu ayɔnkofa a ɛwɔ ɔkani ɛne ne maame ntam. Ɛyɛ mogya mu ayɔnkofa. Nti yɛn yɛgye di sɛ ebia na papa nyɛ ɔpapa nanso maame deɛ ɛyɛ den a ɔyɛ ɔmaame. Of course nansan because yɛwo nkoraa wɔ hospital nti no, ebia na for some few reasons there can be changes. But generally yɛdwene sɛ ɛyɛ a na wo maame deɛ ntaa nsesa te sɛ wo papa. Mahu bi pɛn sɛ obi di mfirihyia 32 afei na ehu sɛ na ne papa nyɛ ɔno a because of DNA. M'adafo bɛka DVLA ade aba abɛto yɛn no. Enti yɛgye di sɛ wo papa deɛ ɔwɔ no ne ntam yɛ sunsum ayɔnkofa. Na ɔkani yare a ɛyɛ a na gyidi a ɛwɔ ne sɛ asɛ ne kra atwe ne ho kakra. Nti na ɛtɔ da edware ne kra na afei ne kra no asan ba ne mu. Nti na sɛ obi yare na emu yɛ den a, obi wɔ hɔ a yɛtumi tɔ kosua ma ne di sɛ ɛbɛma ne kra aba ne ho so. Na sɛ emu yɛ den kɛse a, ɛnam sunsum ayɔnkofa a ɛwɔ ne papa ntam nti no, yɛkɔfa ne papa ntoma a ɔpɛ de bua no so a yɛgye di sɛ ɛma ne ho tɔ no. Enti seesei mepɛ mmerɛ na yɛasua abusua no mmaako. Ebi ne sɛ na baabi a metee history baako bi a na ɛsɛ ayekofoɔ nyinaa yɛ ɛkɔɔnafoɔ but abusua biara no ɔmo totem anaasɛ ɔmo kraboa no ɔmo nwe. Ɛna ɛkɔɔnafoɔ no bi kɔwee ɛkoɔ. Nti ɔmo no na yɛfrɛ ɔmo ɔmo awe ɛkoɔ ɛna yɛafrɛ no ɔyekoɔ. Of course I have to verify. But ɔyeko no mu no, yɛsan wɔ some subset kakra. Nti ayekofoɔ naa mu bi no na yɛsan frɛ ɔmo adako. Nti wobɛhwɛ a adako no deɛ ɔda ɔmo ano no ɛne Santehene wɔfa a ɛyɛ Nsuta. Ɛno nti nkuro no a yɛfrɛ ɔmo adako no mpɛn pii no ɔmo ɛkɔhyɛ ɛyɛ Nsuta akyi. Nti nkuro no ebi ne Adako Gyaakye. Ɛna ahafo hɔ so yɛwɔ adako nkuro no bi wɔ hɔnom. Nti yɛbɛhyɛ da asuasua abusua no mmaako ne ahwɛ baabi a kuro biara so no abusua a edi so hene. Nti sɛ yɛka sɛ obi nua ketewa na obi ɛwɔ ahenni mu a, ɛyɛ a na ɛnkyerɛ deɛ ɔte so no age no. Nti for example ayekofoɔ nyinaa piesie ne Asantehene a ɔno na ɛwɔ Kumase. Nanso ne dwumadi dɔɔso nti no ɔma ne nua ketewa Dwabɛnhene na ɛyɛ saa adwuma no ma no. Nti wobɛhwɛ a Takyimahene ɛyɛ a na ɔrefer to Asantehene as ne nua panyin. Nyɛ because Asantehene a ɔte so seesei a n'ani kyɛn Takyimahene na ɔte so seesei a ne nti ɛyɛ because amammerɛ kwan so no, Takyimahene ɛyɛ ɔyekoni ɛna ayekofoɔ nyinaa panyin no ɛne Santehene. Nti na ɔyɛ ne nua panyin. Na mmom nyɛ sɛ Santehene na ɔte hɔ seesei a n'ani kyɛn ne nti a. Nti sɛ yɛkɔfa obi a ɔnya 20 years koraa bɛdi Asantehene seesei a na ne nua ketewa ɛne Dwabɛnhene, ne nua ketewa ne Takyimahene, ne nua ketewa ne Sɛhyɛdwumasehene, ne nua ketewa ne Dɔmenasehene, ne nua ketewa ne Bɛkwaehene because saa na ɛteɛ. Nti deɛ ɔyɛ Nsutahene no, sɛ Santehene a ɔte seesei a no koraa kyɛn no nso ɔnkyɛn no o. Deɛ ɔyɛ Nsutahene biara no yɛ Santehene wɔfa. Deɛ ɔyɛ Kokofuhene biara yɛ Santehene wɔfa. So ate aseɛ. Nti yɛbɛpɛ kwan na yɛasuasua ne nyinaa mmerɛ a ɛbɛbɛ yɛn anim no.